adwen nyame de ma wo no wanfa ma wo se dwene se heaven ni ho ha nyedai wanfa ma wo se dwene ho ne ka se nyame ni ho asori ho hia bible ho hia asofo nyina ya atrofo adwen nyame de tu witrim no ye no nti no de tu witrim ne Yakobon se menkan kire wo se nya wo wadwene kitikiti we ne na dwene kase no ene nya wo kwan kitikiti we ne kwan tetrete no obi biara wo asase so a wo dwene se hell ni ho heaven ni ho me de ni tieti a meka ne se wo die wunahwe hu hia se obe ne be yire no kotu bible ne ne kekaka ho nyina wo die wunahwe a wo ka wani gusu a ebe unse atwa krakra ya dai wo be hu se kakin ku na wadre soso nko